Hello, Mema Akwaaba, Edibana, what you ye, and crunch dwumadi eso. Ai, enne ye niaji if it's so nyamidia shabusumi for frase. Eya dumo na dumunti yensu ye hu. Ebusumeta so enson ye. Enne edikai yenkosora mfa ye ho ensha asafurade nsa se. So de etwa efa edikai a efa tosum ye no so. Ye hyenensa. Ofa yentwa na mama yenso radie ni yenkwa nyina me bompae so bibiara ontia po nyame besane yare obibia akwadande bi anadwi bia wanna erade omre mu no onye wakoma so ahwede emfema wo onyame ma wonye nhira wonye wasefo nyina ewo Jesus Christ dem ni abompae afi nyame nkronkron eso sekasa troyen da wonam enyoma David atroye so yeshe when you nyam ye hon century so with Jesus Christ demon ya bompaye. Amen. Other for ye be fire ken cansem with nyom eduanai baako. O se ahwe ni gi a ewo omo ye ahiafo adoye. Wo ye ahiafo adoye ekunafo nyanka omo ni bi wo no nyame ne wo kasei. Erade gi won efi amane nyine mu sankrofo no afi nyame bɔ mo ho ban no mo tena aseda chadofo enya papa yo koswara na afi ogi wo fi o matamfo nsem na se omo yare a o si nyame ankasa eye nurse edi ma omo ono ankasa hwe omo mo ho to omo na afi omo ensaka omo nkwa biom busiafo David kuso ka se rade me bompaye ana se rade ma bompaye enti hu me mobo rade same yare na maye boni etiao rade matamfo ne omo kanyina ne se boni nko na omo ka fa me ho na ne omo kanyina ne se da ben no bewu na da ben na ne din be pepa kra wasase so na afei omo bombe same se na mfofo na mmom no omo bo omo ho ano edi ensekro na omo kwa omo akoka wo bebia se ne ekoto no se otie odofo se wote sa abomodi anejai it says Bible kan wansam de ne kese ye chua de omo do mi omo time nyina e ka me ho nsem na omo adwene se nka ebe yanka ne eye me no enye wes kura afei ebinom adwene sempo no omo abobobobo yare bi atotototo me so na empo madam fo pa mpo nia me de me ra hye ne mokrakra no mpo nia me ne didi no mpo ono kra mpo adane na echi e de amame nti rade ho me mobo na mame ho ento me biom na metimi etuo moka odofo ebiasa ne ompaipo onyame be hu ye mobo no odinkan hu ye mobo nti ehu nya se ye de ahu odin ekono etwa se ye jaima asafo rade afi o se menim se rade woni me edim ni ye wuji mitum na rade wan mama tamfo enni mesunkonim ai rade wa hwe me so edi me esie na wo de me nkwan esie wo mu esan se mate me ho ama wo rade na rade wo de me aba wa wanim so wagime kra aseda nka wo rade Israel nyankopon wa woti aseda no enyonyam enka amen amen enyum we eye David ene troye na oka adoye ho asem ne nhira wo mu wasan aka se ontiapo ye onyankopon sane yare sa na tie sa otiapo hu na mafem kwa bia so no obetimi aka chirade ono kwa ne ye yare safo
no no onja yen emma osefo no odi ma nipa nka ne omopel nanso se nyame ewo wafa obi eni ho betimi akon edi tia ene nti kosoa ne di nokrame Awurade nyakoma emotie ema nkrankra bia no bibiara na koma emotie no onyankopon ene koma no na ho odi ntimi nko ne nyansa ntimi nko ne nimedie ntimi nko eya safo Awurade ene koma no ntimi sra ocha asem no na wocha asem no so a na wama nipa no nso atiase so no nso en subscribe yosem pekani Awurade onyankopon owo adom ni nshode dom na etesa bibia ye na asase su bia eho aketua ewo ho onyame nye okese ewo Yesu dimu amen.